Ɛnneɛ yɛbɛmia yɛn ani ahyɛ ahyɛ den nso. Nti deɛ deɛ abɛtɔ hɔ no deɛ, ɛnyɛ asɛm kumaa. Yɛka sɛ ɔhemaa a, sɛ yɛreka Twi kasa yi deɛ, mennye nni sɛ obi bɛkyerɛ ɔhemaa mu. Ɔhemaa no ara ne sɛ ɔhene baa. Enti sɛ ɔhene na ɔda ɔman no ano a, ɔbaa a ɔgyina n'akyi ma no yɛ ɔhene no, ɔno no nso de ɔhemaa. Na ɔhemaa no tumi so sɛ nti ne sɛ ɔman no ankasa no, ɔhemaa no na ɛsi ne nan so. Ɛmu nneɛma nyinaa nti ɔhene no koraa yɛ biribi a sɛbe ɔreyɛ, ɔretu ne ho akyɛ ayɛ ama mmaa no a ɛwɔ man no mu. Na woyɛ ama mmaa no nso a ɛwɔ man no mu deɛ a, na hwan na ɛda no? Ɔhemmaa na ɛda mmaa nyinaa no. I see. Na yɛ sɛ ɔhemmaa tumi so paa ɛba Asante ahensɛm mu a. Na yɛnhwɛ, woba Akanfoɔ anaa Asante Kingdom no mu a, ɔhene, ɔhempɔn, ebia ɔnni hɔ a, wɔde n'akyi gya Mampɔn, anaasɛ Mampɔn nso koraa mpo nni hɔ a, wɔde n'akyi gya Adanse anaa ɛtɔ bi koraa Asumgya. Ɔhemaa, Santehemaa, wɔnni hɔ a, hwan na ɔde n'akyi gya no? Yoo, mpɛn pii no, ɛyɛ a na ɔhene diberɛ no, yɛnhyɛ da nhyehyɛ no yie. Nti wohu sɛ yɛreka yi yɛse ɔhempɔn. Daabi, ɔhempɔn deɛ, ɔmanhene koraa wɔ soro kyɛ ɔhempɔn. Ɔhempɔn no firi berempɔn mu, ɔhemberempɔn. Nti ɔhemberempɔn wofiri ne soro na ɛyɛ ɔmanhene. Ɛna ɔmanhene nso soro yɛ ɔhen ɔhembodomewuo. Ɛno ano ɔden kyɛn ɔmanhene no. Bodomewuo. Ɛno yɛ baako pɛ. Ɛno ara ne Santehene. Na wobusa sɛ wonim dada po na woka sɛ, sɛ Ɔsantehene nni hɔ a, ɔde n'akyi gya Mampɔn. Mampɔn koraa nni hɔ a, Ɔsantehene de n'akyi bɛgya Adanse anaa Asumnya anaa Ɔfe so. Ɛtɔ da bi nso a na waka mmienu abom na ɔde n'akyi agya wɔn. Ɛyɛ Asanteman mu. Ɛba Kumaseman mu a, ɔde n'akyi gya Bantema anaasɛ Asafo anaa wɔn mmienu. Sɛ teɛ no no ɛwɔ Ɔsantehene fam no no. Woba Asantehemmaa fa mu a, a seesei a yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔnni hɔ yi a, hwan na ɛhwɛ akyire? Ɛno ba saa a, ɛnyɛ te sɛ mmarima deɛ no, yɛ a kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔnni hɔ a Mampɔnhene. Ɛba ɛyi ɔhemmaa deɛ no mu a, ɔnni hɔ a na akɔyɛ Kokofu ne Kenya ase. Nkyerɛ sɛ Kumase no bɛyɛ Kenya ase na Asanteman mu no ayɛ Kokofu. Ɛnkyerɛ sɛ Mampɔnhemaa nni gyinaberɛ kɛse. Obiara nim sɛ Mampɔn deɛ, Kumase nni hɔ a Mampɔn na ɛwɔ hɔ. Nti. Nka mentwi w'ano nka mebɛbusa sɛ nka Ɔsantehene nni hɔ a wɔde n'akyi gya eh, Mampɔn yi anaasɛ Adanse yi. Obi nso bɛdwene sɛ nka adɛn nti na nka ɛneɛ ɔhemaa nni hɔ a nka n'akyi wɔmfa nnya Mampɔn hemaa. Yoo, Asante wɔ ne nhyehyɛeɛ. Ɛnyɛ deɛ wohunu no anaa deɛ wodwene no, mpɛn pii nyɛ saa na ɛteɛ. Na adɛn nti na ɔde n'akyi gya saa, Ɔsantehene de n'akyi gya wɔn a ɛbobɔ wɔn din no? Aman no nyinaa yɛ sogya aman. Asante no ankasa yɛ sogya man. Enti aman man no a yɛbobɔ wɔn din nyinaa yɛ asogyafoɔ aman. Enti yɛhyehyɛ no sɛ sogya mu. Enti sogya panin paa ne Santehene. Enti sogya panin no ni hɔ a hwan na ɛwɔ hɔ? Mampɔnhene ne sogya. Mampɔnhene ni hɔ a hwan na ɛwɔ hɔ? Wei na ɛwɔ hɔ, wei na ɛwɔ hɔ. Saa na wɔahyehyɛ no. Wobɛdu mmaa no mu a, ɛnyɛ sogyasɛm. Ɛhɔ deɛ ɛyɛ mogya, bogya sɛm. Yɛka bogya a, na kyerɛ sɛ ɛɛ niwa ama anuanom asɛm na yɛreka. Nti sɛ menni hɔ a, mmaa no mu no, ne nua na ɛwɔ hɔ. Mampɔnhene anaa mampɔnhemaa yɛ Biretuo. Santehemaa yɛ ɔyoko. Nti ne nua paa ne hwan? Ɛsɛ ɔyɛ ɔyoko. Nti ayokofoɔ no yɛ Kokofu Santemaa mu ne ayi Kumase man mu nso so Kenya ase, Kwaabere Kenya ase. Nti ɛhɔ deɛ yɛkɔ no bogya mu. Ɛna mmarima nom nso yɛkɔ no sogya mu. Ɛno nso yɛ ahemfie saa. Ɛyɛ Twi kasa no, ne titiriw woba Asante Twi no mu a, wɔn wɔ wɔn nhyehyɛeɛ bi a ɛtɔ da bi adeɛ baako gyina hɔ ma ɔbaa ne bɛrima. Ɛno nti na yɛka sɛ ɔbaatan. Nso ɛduru bɛrima mu nso a yɛsɛ ɔbaatan. Sɛ ɔbɛrima nyɛ ɔbaa. Nso yɛsɛ ɔbaatan. Saa nso na wobɛduru ayi ahemfie nso a ɛno nso sɛdeɛ yɛka ma mmarima no ano mmaa deɛ no nso yɛ ahemfie saa. Woba koraa diberɛ mu ɛyɛ gyaase a, gyaasehene ɛwɔ mmarima no mu no, yɛka no mmaa no mu nso so gyaasehene. Nti Santehemaa gyaasehene nso ɔyɛ ɔbaa. Ɛno deɛ asi dada, yɛapa no ho dada nanso daakye ebi si a, ɛne deɛ asi atwam dada no, sɛdeɛ wɔahyehyɛ ato hɔ no, saa kwan no ara na ɛnam soɔ. Na wɔahyehyɛ no sɛn? Wɔahyehyɛ no sɛ asɛm si wɔ ɔhemmaa fie sɛdeɛ ɔhemmaa ka nkyena guo no a, gyaase na hwɛ fie. Gyaase na fie nsɛm nyinaa hyɛ ne nsa. Enti wo a efie wura ne woɔ no, na sɛ asɛm asi wo fie a, nyɛ fie wura no na ɛbɛkɔ akɔbɔ amaneɛ. Enti ɛba saa a, gyaase hene no na ɔbɛkɔ akɔbɔ amaneɛ. Gyaase kɔbɔ hene amaneɛ a, sɛ teɛ biara ɔhene bɛkɔ akɔhwɛ sɛ asɛm a yɛbɛka kyerɛ me no, ɛte saa. Ɔkɔ na ohuu sɛ ɛte saa a, na ne nhemfo no, dwumadi a ɛsɛ sɛ ɔde hyɛ wɔn nsa no, ɔde ɔde ahyɛ wɔn nsa wɔ fie hɔ. Na nhemfo a saa mmerɛ no wɔbɛn no a anaa ɔde nneɛma hyɛ wɔn nsa no, yɛ na yɛ Saaman. Saaman no nso gyaase nyinaa ɔna ɔdaa no. Nti Saaman no ɛna n'asogyafoɔ te sɛ manwerɛ ne wɔn a dɛɛboɔ so ne wɔn a ɛka ho no, na wɔn no nso no, sɛ asɛm aba, enti asogyafoɔ na ɛsɛ sɛ wɔhwɛ. Afei na ɛsɛ sɛ wɔkɔbɔ onuanom amaneɛ. Onuanom ne hwan? Yɛreka Asantesɛm, enti Ɔsantehene nuanom ne hwan? Nnuanom nso, yɛyɛ biribiara a, yɛkɔ no mpanin mu. Enti wo nuanom, asɛm aba a, wo ne wo nuanom, enti ne nuanom Dwabɛn, Kokofu, Bɛkwae, Kanya ase, Kwabere Kanya ase, wɔn deɛ, wɔn na wɔfiri hɔ a, yɛyɛ deɛn a, wɔn na ɛbɛte no kane. Afei, anuanom ate a, ɛsɛ sɛ wɔfanom nso te. Na ne wɔfanom nso no yɛ hwan mu? Ɛno nso yɛ nsuta, akɔkɔfɛ. Nti nsuta ne akɔkɔfɛ ne ɛɛ Adubiase, wɔn nyinaa wɔn ne adakɔfoɔ no, wɔn nso bɛbɔ amaneɛ. Yɛka yɛka anuanom yi, ɛyi nso ka anuanom ho, Mampɔnten. nso ka anuanom ho. Nti sei na ɛkɔ no. Nti ba saa asɛm aba fie a sɛ wɔn bɛhyia. Nti wɔn hyia wie ɛtoto fie nneɛma ansa na yɛde amaneɛ no abɔ Santeman. Sɛdeɛ ɛɛ. Wɔn nyinaa nni ahemfie hɔ. Aman man so na wɔwɔ. Nti Asanteman no nyinaa nso sɛ ɛnnɛ deɛ sɛ kaa ba, ɛnnɛ deɛ telefon aba, nti yɛbɛtumi afa no sɛ ebi a nnanu nansa, aboro so a ebi a nansa. Ba kane no deɛ a, yɛbɛtumi aka sɛ yɛbɛnante na akɔ. Dwaben yɛbɛnante, Kokofu yɛbɛnante, aha yɛbɛnante. Nti ɛnnɛ no a yɛnante na yɛde kaa nam deɛ, yɛbɛtumi afa no sɛ nnanu anaa nansa na wabɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ no amanneɛ nyinaa na wabɔ no amanneɛ. Ɛna ɔhene nso so ɛnante a anaa ɔsoma a, ɛyɛ na yɛ n'akyeame ɛne ayi ɛɛ ne mfena ne ne nhenkwaa ɛne n'abrafo. Nti wei mu nyinaa no, ɛne ɔno na ɔnim sɛdeɛ ɔsi yɛ no. Sɛ bi a ɛɛ wei nkɔ ha, wei nkɔ ha, nkɔ ɔbɛhyehyɛ saa nneɛma no nyinaa. Nti nansa no, ɛno na yɛwɔ ha a yɛtee prɛko ara pɛ sɛ ɔhene atu kwan nso wakra Santeman nyinaa sɛ wɔn mmɛhyia. Na yɛnya nte asɛm no. Ɛno ɔhyia Santeman ansa na ɔde ato wɔn anim. Na ɛno koraa mpo ansa na ɔbɛhyia Santeman de ato wɔn anim no, na Gyaase, Santehemaa Gyaase ɛne ne kotim so ne ne nkɔnsɔn Gyaase kotim so nkɔnsɔn ɛna Akyeame n'Akyeamehene. Wɔn mu na ɔhene bɛtena ase na wɔn abɛbɔ no amanneɛ. Na ɔhene firi hɔ a na ɔno abɛbɔ n'Asanteman amanneɛ. Yɛreka kyerɛ sɛ bi asi ama yɛahu, sɛdeɛ yɛsi huu no no na yɛreka no. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛyɛeɛ. Wɔbɛbɔɔ no amanneɛ no, ɛna ɛno koraa mpo, ɔnte hɔ sɛ me ne wo te hɔ yi. Ɔgyina hɔ, gyina ntenten na wɔbɛbɔɔ no amanneɛ. Oo, ɛnyɛ asɛm dɛ ɛna yɛbɛbɔ no sɛ yɛba yɛbɛyi no asotire. Enti ɛnna bi wɔ hɔ nso a wahyehyɛ sɛ ɛduru hɔ a saa nna no, ɔwɔ baabi a ɔgyina ɛma yɛbɛse no ayie. Nti ɔreba no, ɔnim sɛ ayie ne yɛrebɛse no. Ayi seɛ so deɛ ɛnyɛ ahogono. Nti ɔno ara yɛ de kyerɛ, yɛ yɛkyerɛ de kyerɛ sɛ ade baabi a ɔgyina no anaa tebea a ɔwɔ mu no ɛnyɛ ahogono so. Sɛ ɛnyɛ ahogono so deɛ a ɔtena ase ayɛ dɛn?